Hello guys, I am Nyantaji TV. Nyantaji TV de debia the stories are trending kwa and a bro. Abrantie ya or that screen is your friend Mustafa the humble lion. Our T Kumase Ushim Amanfrum. Na abrantie ebra yanana asante hene. Eka se okusie ono ani nuaba na asante hema anti no. Eye omomo wa asante mamu nyina no obia nkonkoda no. Abrantie ise dabi on the onna eti watwe camera esi nanim ene wonnam Kumasi abonten so edidi asantefo ehene kase a eye otumfuo nyame kase atem didi asantefo emabunu no nso atem na oye saa no na emabunu ni bi nso ehwehwe ba bia obobenya no na omaye aye ne bone na oye videos be edu ni nyina wo kyere ba bia wonnam na wo kase obi ani ho a obetimi aye ne hwe na sadie emrante wo Kumasi ni bi ede mrahye omonsem abro abrante no enya asam ketwa omabone papa na wo de mumientie de o kan ya ema mrante no ekokobo no mumientie no musimu ya tumfuo mapie me nante ba bia muna majimi na mbakwa akwadela me nante street ni e media enyo obi pia dia mumu na mumu betena ma otumfuo jimifo we hunahunam ade abrafo ne mera I'm ready ade no mo de ka ne hia me o mu dwane o mera so mo ye mema yasi na misuro ade abrafo ba kasia kasabi sa abrafo ba abrafo no mo mera muna majimi na mbakwa akwadeda me na ye kira mo se street ni e media yasi nyina ye dia tumfo jimifo na mo ma adwen mo se ono ne ono wa no ono na commande mo a se ma jimi ti o commande mo na madeda ye wontimi commande omra no me commande me so e be ma omra no me commande me mmoa ma jimi na mu nsia nyansa jimifo bi arma ma na commande mo pasiafo ara be jina ho no mu njina ho no ma mu dwane pasiafo mo ye mema mo ya ka mema mo ye mema ade a wu betimi akọ from Hanum to Amanfrom mmoa menam street ni mu no mo mera menam street ni mu no samo ye mema mo mera jimifo mo yare mo adwene nye na wase ma jimi mo bodam bose mena ha mo on se ne mudi akire na ntimi nje mo nko menko a susu muntumi ajimifo mu dwane mo mmerai mananti street ni mu na me hwe bema obehia me se mo ajimifo na makwadeda nyansa bia ni mutirimo mu tena mo tumfo ajimifo we kontrol mo wi ase wo no tumi bia ni wo no me kura tumi sin mu nyina me nhya na ase o mu na majimi na mo hya na ase me nhya na ase enu ti na ka mu nyina makwa deda ka bia mfa kwano so ba mo ana nam kwano so no mo mra nso so mu ntimi mba mo se mo ye mema mo ye ka mema mo mu nim bema mmoa majimi tu ma achimo nyansa bia ni muterim about 12 medaso na street ni mu be ma bia ntimi mba na sa mo kasa sa akwa mo kasa yenkowa mo kasa me nante so me dwon so gu so sa mo tumfo na mo bu ne se we tumfo ma mo sa aboa bi pa asa woni tumi bia ma jimi o ma jimi fo we di mo so
abera me nanti street ni mu Nyankopon na bo ani wiase on na wotumi ewo yeso na mo tiri na ye Nyankopon ye botrefo hene ampa ye botrefo hene ko butu wiase ne sesi ko butu wiase ne mo kyerɛkyerɛ no saa ma homa so na ma adwene me se mo an mo an Nyankopon butu wiase no koraa kun for ya kun wona kasa enye ho anaye ho kasa yem butu ebe butu na ni nyina Nyankopon domo odo yen ti no anya abotara ma yen ko butu wiase no odo ye pa menkon akora muntumi menkon an munni tumi wo meso ba nam se mo ma jimi no mo nyina akwadeda ye Nyankopon ne bo ni wiase be bia metimi akini afa odi tumi na hye mensa tumfo na ono mo se oka na obi aye no me oka me ndi so me na me se command mo cause mo se ma jimi nyansa bia ni muterim mo wasefo twasefo aboa betimi de memeti mo ho asereo agoro mani so metwa meti na mo fa nkosi sa mo jimifo na mo kosi no se mo hema o se ho ayo jimifo na mo kosi mi jimi no aden a me ne mi tumfo me otumi wo Asante region so me otumi wo Asante region so iti me ka obi abeda kwasi afo mini me nae momra me nae mona amosema ya prafo no achimifo no momra aden a me ka na obi akwakwada achimifo na bededa o mina menam street ni mu asantefo achimifo munim nyansa asantefo ankasa nyansa bia ni omutirima achimifo nko a emo asefo chafo ajimifo tina makwase afu we kontrol mo so mo ajimi na atiefo me se na no si ya enam rantie nso a wa santima mu bi enso ye o madwen se da bi ye ntena ho e ma wonfa ye hene anim enye fom ye ntena ho e ma medidi ye asantefo atem. It is also o hwimama from barikase importam ho dia e de ba bi a wo hye bia no yeso ye behwehwe na said ye mrante na si aboye nuen abono no enya asem ketua mo de mo me nkonkwohwe said yo mo si abono enya agro mo de mo me hwe ni di penyi bi atembu ye nyankopon ena o ma me ko nyankopon be ena ode me asa ode me kan sa nsem ni nyina isira mo fanche me ka sa